Ɛnɛ ɛyɛ Kɔtɔnim abosome ne da ɛtɔ so 22 wɔ mfeɛ 2023 mu ɛne ɛwɔ yi. Nnɔnmiɛnsa ɛbɔ na atum sɛ ɔman mu kasɛbɔ ahodoɔ a yɛaboaboa no awia yi ane agye adwa a yɛde brɛ na aka ho a wobɛbɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ sompaonline.com, sompaonline.com. Ɛhɔ no nso wokɔ a, kasɛbɔ no nyinaa ɛbɛtwa agu hɔ ɛwɔ borɔfo kasɛm ɛwɔ hɔ. Saa nso ana YouTube nso ne nyinaa no, videos ahodoɔ no biribiara no ɛne ɛdi gu hɔ ɛde ama wo. Information centers ahodoɔ no nyinaa ɛɛto pete, ahyɛn ahodoɔ a ɛde akwantufoɔ kɔ mmeammea nyinaa ɛto na mmiɛnsa kasɛbɔ yi ɛɛto ɛpete ebi. Saa nso ana abɛpiem ɛwɔ Zongo so ɛne ne borɔno borɔno so a wɔn nyinaa Tɔne gye wɔn nyinaa nso abiem kuha ɛɛto ɛpete. Kaseɛbɔ no deɛ di ma akotene bi ɛne sɛ Anwanwasɛm mpa wiase da o. Ɛnɛ woduru Drɔbo a, NPP office a ɛwɔ hɔ, yɛaboro nkosua agu animu, yɛhwiehwie hyinap agu hɔ, ɛde akokɔ asɛn kogyan kɔkɔɔ so ɛna ɛwɔ hɔ. Boroma ntam sɔfo Maame Justin Owusu ba n'ahene maame de ato dwa kyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ aduru berɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ biribi biara, yɛyɛ ahwɛ, yɛsi yɛdidi o, yɛhyɛ ntaade o, yɛtu kwan o, biribi biara no yɛmfa pɛn ne pipa nto ho. Bono mantam mu panin baako a waben wɔ sikasɛm totoeɛ mu se IMF 3 billion a ɛreba no, ɛnyɛ no ne Ghana yɛhaw no nyinaa nyi ano. Ɛka kɛtrɛma ne dɛ ne ko anka aberanteɛ bi a aba abɛto dwa kyerɛ m sɛ ne din de Christopher Kyerɛmɛ, anka mmabunu bi a wɔwɔ ɛyɛ Berekum ne ne mpɔtam gye ne kra firi ne nsam. Ɛbaa ne sɛn? Nsɛm no ebi ka ho awie yi ɛna yɛde ma wo sɛ nnɔn mmiɛnsa berɛm kaseɛbɔ. Abusua, ɛnɛ di akyi ɛwɔ YouTube so, hwehwɛ Sompa TV, YouTube Sompa TV, na wasubscribe na afei wadi akyi ɛwɔ nkɔmmɔ no mu. 5G drink ɛne miso fruit drink awia no abɔ sɛ yi, baabi nso nsuo tɔ, yɛsɛ wokɔ abesima nsuo gugu wɔn deɛ hia 5G na wanom na akenya wo nipadua no. Yɛne yɛwɔ Sunyani a awia no abɔ afei asɛ ɛkɔ fam saa no, yɛhia miso fruit drink. Woba Sompa FM Alabee kwan adan no mu a, wobɛnya bi atu ne dodoɔ mu. Baabi a ɛtɔn adɔkɔdɔkɔdeɛ biara nso wobɛnya bi. Asomfo yɛ me Akue Nyako aborɔ no ma awia yi me ne Ɔkyerɛ Kwasi Nimo. Afei nsɛm no ne nkyerɛmu nie. Na abusua, wodi akyi wɔ YouTube ne so a, bɔ Sompa TV na hwɛ video yi o, wo ho bɛdwiri wo. Asɛm yi esi yɛ ɛwɔ Bono mantam yi mu. Sɛ wokɔ German South abatoɔ mpasua ne so a, n'ahenkuro yɛ Drɔbo. Drɔbo ɔsono amanyɔkuo NPP. Ɛnnɛ da yi adehyeɛ wɔ hɔ ɛda sɔre kotwaa mu NPP office n'anim hɔ a, bra Facebook no, YouTube ne so na bɔ Sompa TV na hwɛ o. Adeɛ egu hɔ yi, ɛhunu tɔma, yɛhunu besen, akokɔ na ne ti ne sensɛn hɔ saa na yɛde kɔgyan asosɔ ne nan ɛna yɛde ahyɛ NPP office nkrado ne baako na akokɔ no wasi ne ti ase. Ɛna afei hyinapo ntoa mmienu nso egu fam. Na asɛm yi na adehyeɛ wɔ Drɔbo da sɔre yɛkɔhunu ne sɛ ɛwɔ NPP office anim hɔ a abɔ nipa nyinaa pusanti. Yɛkɔ ahoma ne so na yɛn nua Kwaku Fitaa waboa yɛn ama yɛate asɛm yi ase. Kwaku, Sompa kaseɛbɔ so ni awie yi, maaha o. Megye so, me nuaba. Kwaku, na wo mpɔ mu te sɛn? Nyame adaworo ma ahoɔden wɔ hɔ. Yɛda Awurade ase. Video yi a yɛrehwɛ wɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no, yɛn ho adwiri yɛn. Ne etua mu ankasa ne sɛn? Me nuaba, meda ase na makyia wo na makyia w'atiefoɔ nyinaa ɛde aba German South Dɔɔbo no n'ahenkuro. Sɛdeɛ moanya no nteɛ sɛ ɛnnɛ anɔpa yi deɛ bɔ bi akɔ so no, saa na ɛteɛ. Na deɛ ɛdi nkan no, nnora ɛyɛ Kwasi dɛ na yɛnya no nteɛ sɛ ɛyɛ NPP amanyɔkuo executives no ɛrekɔ meeting na wɔn akɔ akɔsendwen wɔn ekuo no ho, mekyerɛ wɔn party, ɛsiane sɛ abatoɔ edi anim, ɔfan constituency no yɛka ho ebi, nti dodoɔ no nso aso interest sɛ wɔn bɛkɔ na wɔn akɔ akɔpɛ tumi no na sɛ wɔn nyinaa wɔn abɛgyina mu ama ɛyɛ NPP amanyɔkuo no sɛ mmarahyɛ badwa. Na ɛnam so ama party no abere ne abere nyinaa wɔn hyia na wɔn yɛ ntotoeɛ, ɛrekasa akyerɛ mpanimfoɔ no sɛ wɔn kɔ ground so wɔn campaign bɛtumi akɔ asomdwie mu. Ɛno firi mu no, wɔn yɛ meeting wie no, bɛyɛ sɛ enyimire dom na yɛsan nya ɛyɛ nkra foforɔ efiri NPP no mu a ebinom ɛkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a nkuo dɛ ebi yɛ anim ɛyɛ adeɛ a wɔn ba abɛyɛ ɔyɛkyerɛ kɛseɛ paa ɛde atia mpanimfoɔ bi. Na asɛm a ɛwɔ mpɔtɛ deɛ na yɛnim. Nti na ɛno na yɛyɛ wɔatwe yɛn mu sɛ Nyame yɛ adom a Kwasi ɛɛ Wukuda wɔn bɛyɛ press conference na afei nsɛm a ɛwɔ wɔn ano no wɔn de ato dwa. Ɛno na adeɛ nkɔnkɔ kyɛ yɛkɔte yɛ a yɛsɛ party office yɛn nkɔnkɔhwɛ yɛkɔɔ yɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛde sɛbi ɔmo atɔma ɛna afei ɛyɛ sika one cedi ɛna 50 pesewas ɛna afei nso so ɛyɛ snap mmienu na yɛhwɛ bi agu fam hɔ anso hɔ a wɔn asan atwa akokɔ de mogya no apetepete ɛyɛ NPP party office ɛpono no nyinaa ano ɛna wɔn san de ɛyɛ krado padlock ɛsan ɛde ato NPP wɔn padlock no a wɔde ato ɛpono no mu no wɔn nso de wɔn deɛ ato mu na nsɛm a wɔn kaa yɛ deɛ yɛ adeɛ a yɛnnim na obi ani hɔ nti yɛante na ɛno na yɛbɔ pini ɛyɛ youth organizer yɛfrɛ no Sina Pati ɔno ɛna saa berɛ no na ɔbɛn hɔ sɛ sɛ ɔno nso tena party office no nti yɛtwi bɛn no a ɔno nso so gye to mu kyerɛ mu sɛ yɛ ampa deɛ asi no yɛ adeɛ a asie na mmom wɔn party executive na wɔn agya ama nsato yɛ adeɛ a wɔn ne obiara ni asɛm, wɔn ne party ba biara ni asɛm a obi bɛtumi agyina so atu saa anammɔn no. Mpo sɛ nka obi wɔ hɔ a ɔne party no wɔ asɛm na sɛ mpanimfoɔ no bi wɔ asɛm a ɛsɛ sɛ nka ɔba party office na ɔbɛ report, nso obiara ma hɔ mmɛka biribi asaa nkyerɛ wɔn. Nti ɛyɛ wɔn sɛ saa adeɛ no atumi akɔ so, na mmom wɔn deɛ wɔ gyidie sɛ wɔn ne obiara ni asɛm nti wɔn apra saa nneɛma no nyinaa ato agu a wɔn abi office no a wɔn ɛyɛ wɔn adwuma a ɛnɛ da yi mpire a mene kasa koraa mpanimfoɔ wɔ hɔ a wɔn didi wɔn nkɔmmɔ wɔ party office hɔ. Nti me nuabaa wobisa me a mɛka sɛ deɛ ɛsiiɛ no no na ɛnyɛ adeɛ sɛ Sompa biribiara nso TV. asi akyire bɛsi saa bere sɛ anɔpa bɛsi saa bere yɛnte biribiara asi party asɔeɛ hɔ nom. Nti yɛwɔ atwene mu a yɛhwɛ sɛ biribi foforɔ bi bɛba anaasɛ dɛn na ɛbɛsi wɔ saa duabɔ wei akyi. Nti me nuabaa wobisa me a saa na ɛteɛ. Kwaku Adaroma, eh, aba no sei, wɔn a ebia dasuom wɔn kɔyɛɛ saa adeɛ no, ade kye yei no, obiara nkɔdii ho nkɔmmɔ baabi maa ebi mfaa w'aso mu. In fact, eh, yɛnnya nhuu sɛ obi akɔgyina baabi redi ho nkɔmmɔ. Me ara na anɔpa no a mekɔɔ hɔ no, na amanfoɔ gyina abɔnten, mmeammea, mantwa mantwa, nkɔmmɔ no wonam mu na wotiatia a, deɛ ebinom ka ne sɛ, wei yɛ asaseɛ, ɛnyɛ deɛ asie na ɛbɛtwa soɔ. Ɛno ne nsɛm bi a na binom rekeka. A na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛɛ me no asɛnsɛntwerɛ no mɛtumi aka sɛ bi a ɛyɛ prɔto no a ebinom ɛprɔto tia party executive no, ɛno mmom no yɛ me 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 nsusuiɛ ne m'adwene a me me nsu sɛ saa na ɛkɔ, because wode w'aso toto fam a manfoɔ bebree saa nsɛm no na wɔn ɛka, but ɛsiane sɛ ɔsuro nti ɔhyɛ baabi na ɔreka, ɔduru hɔ a na waka n'ano ato mu, nti yɛntumi mfɛ no so nyɛ agyinasoɔ ɛnka sɛ bi a wɔn na wɔyɛɛ saa nso. Kwaku, yɛnna ase pii awia yi bere pa a wanya ama Sompa yɛate nsɛm yi ase yie. Yo, me nso meda ase me nua baa. Yɛn nua Kwaku Fitaa Sompa wɔ TV. Drɔbo, Gyamai South, ɛhɔ na wodi akyi wɔ YouTube no so na wobɔ Sompa TV a, wobɛhwɛ video no live, ɛyɛ nwanwa o, nneɛma a ɛgu NPP constituency office no anim hɔ na wɔatwa ne mfonini ne deɛ ɛtua mu akyerɛ yɛn. Hey, ɔbaa tɔma ne nea ɛkeka nom daburo deɛ. Yɛnto akaseɛbɔ no so mfama deɛ nkɔ pie ɔbono mantam so afɔɛ ma me Justin Owusu Banahene. Maa me de nsɛm ato dwa nnɛ dɛ wɔ aberɛ nsɛntwerɛfoɔ bɔ pia no ɛsiane sɛ naawɔtwe biara no nsɛntwerɛfoɔ yɛ ade wɔn bɔ pia maame na ne nsɛm a wɔde ma mantam yi no wɔde ato dwa na maame de nsɛm ato dwa kyerɛ mu sɛ ɔman mu no sɛ nsɛm baabi aduru no sɛ ɔbɛdidi ɔbɛhyɛ ataadeɛ o Wosɔre anɔpa na adeɛ bi abɛɛ bi anaa anyɛ bi a na bi watumi ananka ade pɛn ne pipa na ade ato so na wasese sɛ nnɛ mɛdi wei mɛhyɛ wei na wɔka saa nsɛm no ɛna yɛse ei maame adɛn nti na woka saa? Yɛnya Bono mantam soafoɔ wɔ ahoma no so yɛne no ni nkɔmmɔ maame mpakyɛw Sompa FM ni maa hɛn. Yɛanya adu ɔhene. Pakyɛw sɛ apom bɔkɔɔ deɛ. Nyankopɔn adom ne mo Sompa mpaebɔ TV. ma me ho yɛ o na mo nyinaa nso mo ho te sɛn o. Nyame adom yɛn ho yɛ paa. Sɛdeɛ ɔsi ka sɛ yɛmfa pɛn ne pipa ne biribi nto yɛn nan mu nto a yɛtu yɛn adidie mu no deɛ, asɛ ɔde pɛn ato ɔkasa yi ho bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Maame na ɔne nsɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ɛsiane sɛ ɔsɛ ɔman ba bi yɛ keka kɔ no sɛ biribi bia na ɛbɛyɛ a yɛnya ahweyie paa nti wosɔre anɔpa biara adeɛ biara a wobɛyɛ kɔpem anwummerɛ no fa pɛn ne pipa to ho. Ɛbaa ne sɛn? Yo, bɛrima na meda mo ase bebree. Mo ne atiefoɔ nyinaa, ɔman nyinaa, meda mo ase da biara da Sompa ne TV. mpaebɔ a mode taa RCC ne assemblies ahodoɔ akyi. Dwumadi a obiara redi wɔ ne mantwea biara de boa ma ɔman no nkɔsoɔ akɔ nkan no, m'ani sɔ paa nti meda mo nyinaa ase. Ɔhene biribi, sɛdeɛ woka no, ɛyɛ new posted RCC and assembly staffs a Nyame adom wɔn nsa, yɛn nsa aka wɔn no, na na ɔbaatan na me ne wɔn redi kasaa sie. Etu wɔn fo sɛ Wohwɛ yɛn asetena mu ne abrabɔ mu wɔ campuses as students na woba on reality on the grounds a, difference kakra wɔ mu. Saa. Wohwɛ sɛ sɛ obiara yɛ sukuuni na wowɔ sukuu mu a, wohu sɛ obi sɛ yɛka dwo srɛ num, gra srɛ num, na ne nyinaa na wɔkɔ akɔgye. Esiane sɛ woante fifire nti no, sɛ baabi a wodidi koraa wotumi tu bi to gu. Anaa ebia wo maame sɛ mɛtumi atɔ atade a ɛyɛ sidi mmienu, wo nso wopɛ atade a ɛyɛ sidi num. Ɛnam sɛ wowɔ sukuu mu a ɛsɛ sɛ ɔboa wo ara ma wotumi wie nya abɔdin krataa de ba fie nti no, sɛ bi nni hɔ koraa a na wafɔɔ so na ɔno akye ne yam kɔm na ɔde ama wo na woayɔ. Ɛno nti yɛwɔ sukuu mu a ɛsiane sɛ obi na ɛhwɛ yɛn no nti yɛne yɛn abrabɔ no nko ɛna abɛduru fie nso a reality on the ground nso so ɛno nso so yɛ a na ɛyɛ soronko. Ampa. Ɛno nti na na ɔbaatan na metu me mma mmaa ne mmeranteɛ a na wɔanya akwanya a aban aposto wɔn de aba sɛ deɛ wɔyɛ biara no sɛdeɛ mekaeɛ no wɔmfa krataa ne pɛn ntoto deɛ wɔyɛ biara ho. Enti nsuo a worenom, nku a woretɔ de asra, bukyia a woresɔ soɔ, aduane korɔ a wode resi soɔ no, deɛ woyɛ biara no ɛsɛ sɛ wosusu ho hwɛ sɛ m'akatua yɛ srɛ du. Ɛsɛ sɛ bosome no bɛso no na sɛ mpo ɛbɛduru thirtieth ne yɛntua me ka a, first and second a afei na mekɔgye m'akatua no, ɛwɔ sɛ mede medidi a berɛ a menkɔbɔ bese anaasɛ menkɔhwɛ ɛna anaa agya anim. Ebiem, ɛsɛ sɛ wotumi bɔ ntoa kakrakakra de to wɔ deɛ buroni mofrɛ no susu no. Wotumi yɛ kakrakakra de to hɔnom, no matter the situation, sɛ ɛbɛyɛ a deɛ hia da mu no, anaa wohia biribi no, anaa asɛm asi fie na maame ɛhwɛ w'anim anaa agya ɛhwɛ w'anim no, anaa wo nua kumaa a ɔnnya nkɔɔ sukuu no afei na ɔbɛkorɔ no, sɛ maame tɔ ne bedsheet a, wo nso ne gari anaasɛ ne pɛn a ɔde bɛtwerɛ no, woatumi nso so de aboa. Nti yeinom nyinaa ka ho bi. Ebiem, yɛbɛpo so yɛde wɔn aba Bono region, yɛde wɔn kɔ various assemblies, yɛde obi kɔ Tan, yɛde obi kɔ Banda, yɛde obi kɔ Nkrankwanta, yɛde obi kɔ Sunyani. Kaa sika a wode bɛkorɔ, mpa a wobɛtɔ, asetena mu deɛ wokɔ akɔpie so wɔ kuro no mu no, ɛsɛ biribi biara wotumi susu ho. Na afei nso wokae baabi a wofiri a woreba. Ebi koraa nna ne agya wɔn bɔ ɔbɛsua. Ebi koraa na wɔn ti te sɛ me deɛ nti yɛde kokoo si asiwa. Ɛna ɛyɛ nti no sɛ sika bi a aban de bɛma wo bosome ahyɛse no, ɛnka nkyerɛ wo sɛ wiase yɛ den nti wodi sika no nyinaa. Ɛsɛ yɛkae sɛ nkyirimma wɔ hɔ nti ɛsɛ yɛso yɛkae wɔn. Nna daakye nso so wɔ yɛn anim, ɛsɛ yɛko kɔ yɛn anim sɛ ɛbɛyɛ a daakye biara wobɔ wo sese anaa wowade a sɛbi o, nneɛma nketenkete wobɛtumi anya ansa na sɛ abusua koraa bɛsɔ w'asene a, wɔasɔ. Yeinom nyinaa ka ho bi na mede saa afotuo no de maa me mma yi. Maame, me ne wo ase, yɛanya wo sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ deɛ, yɛnim sɛ wei deɛ wɔn a wɔn awie sukuu aban no de wɔn aba koraa sɛ wɔmmɛyɛ adwuma nsom bono mantam. Yɛn a yɛwɔ fie adadafoɔ bi bɛka sɛ yɛn nso yɛwɔ kyɛfa wɔ saa nsɛm mu bi anaa? Bɛmɛ na aane o, obiara wɔ kyɛfa. Woahu sɛ nnora no, na obiara tumi kasa kyerɛ obi ba. Obiara tumi korakora obi ba. Ɛnnɛ akɔ akɔyɛ pɛsɛmenkominya aba teteyɛ. Ɛne yɛ nnɛ. Ɛno nti mɛsrɛ sɛ, sɛ yɛpɛ sɛ ɔman no kɔ nkan na asomdwoeɛ ba baabi a yɛn nyinaa yɛteɛ, na sɛ sɛbi yɛposti obi ba kuro bi mu na sɛ ne ho nhanni amposɔ ne ho a, ɛnneɛ wo Naakyea me ne atiefoɔ nyinaa na wɔ bi yɔ, na me nso so a woba Nahyɛnsamtea no, yɛwɔ bi yɔ. Enti nnipa no abɛhan dan wɔ wo fie. Mampanyin wɔ hɔ nom. Mampanyin will serve as a parent for saa owura anaasɛ awuraba no a ɔbɛtena fie hɔ no. Nti afotuo a ɛna ne agya de bɛtu wo nana kyeame wofoɔ no, saa afotuo no ara wotumi de bi tu saa awura no anaasɛ aberanteɛ a ɔbɛto hɔ no nso fo. Na mmom saa awura no anaasɛ saa aberanteɛ no, sɛ ɔbɛsi akari ne ho a ɔne maame no bɛtena fie hɔ no na bɛsi ama maame no anya ho kwan atumi atu no foɔ. Nti deɛ mesrɛ ne sɛ, yɛn a yɛrekɔ nso, meɛnsɔ yɛn ahaban, yɛn ataban, mma meɛnkɔyɛ yɛn ho sɛ yɛn na yɛyɛ kokokoko. Na yenim sɛ obiara, ɛsiane sɛ wo na woyɛ awuraba anaa krakye a waba, na mmom ɛna no a ɔwɔ fie hɔ no. Fa no sɛ wo maame a ɔwɔ Kwawu anaa wo maame a ɔwɔ Wangra a ɔbaeɛ no, anaa wo maame a ɔwɔ Atoroni no, ebiara na wakɔto no no. Na yɛntie wɔn afotuo. Na afei nso, wo nso wɔada no ma mediafoɔ nso. Ɛwɔ mu a wɔma yɛn akwanya bɛba na orientation a yɛde ma wɔn wɔ ha no, wɔama yɛn akwanya na yɛde aba abɛsoɛ wɔn hɔnom ne wɔn nso wɔn biara nsa aka bi, sɛ ɛbɛyɛ a abrabɔ no bɛyɛ hahaha ne mu bɛyɛ mmerɛ de ama yɛn nyinaa. Maame Mo wayɛ adeɛ paa wei kyerɛ sɛ woyɛ president ɛma bono ampa yɛda wo ase ne wafutuo nti na seesei deɛ kyerɛ sɛ woyɛ obi a woda sɔre anɔpa a adeɛ a bɛyɛ na anɔpa no kɔpem anwummerɛ bi a ɔsɛ ɔde pɛn ne pipa ɛto ho Sompa TV. Yɛn nso yɛda wo ase paa sɛ yɛfrɛ wotumi gye yɛ so wae ne yɛbɛma wakwanya ma waba wae sompa deɛ waa wo deɛ a. Wei yɛ Bono Mantam Soafoɔ Maame Justin Owusu Banahene, Bono Mantam Soafoɔ, ne nsɛm a ɔde too dwa nnɛ da yi wɔ aberɛ a ɔhyia wɔn a aban de wɔn aba abɛto Bono Mantam sɛ wɔmmra mmɛsom RCC na wɔnto nhwɛ ma biribi biara nkɔ so no, ɛna ɔde saa afotuo yi too dwa a Kaa Kumagye ne Kwaku Anu nti ɔno ankasa atumi akyerɛ mu no. Abusua wodi yɛkyi wɔ YouTube a bɔ Sompa TV Sompa TV na wobɛhwɛ yɛ kaseɛbɔ yi live wɔ hɔ. Ɛnkyɛɛ na Ghana ban atu anamɔn akɔ IMF sɛ ɔrepɛ $3 billion de ahyɛ ɔman yi mu na ama yɛn sikasɛm ntotoeɛ no atumi agyina brane. Yɛhwɛ anim a obiara nim sɛ kwatakwatakwatakwata nka fie da atwaa mu yi deɛ na $3 billion no IMF bɛkyɛ sika no mu te sɛ aboodoo nti deɛ ɛdi kan a ɛbɛba no yɛ $600 million na ɛno afiri 3 billion no mu adi kan aba. Na yɛwɔ so ara yɛwɔ atwɛnyɛ mu ara na Asompa me man ti dwumadie to nsa de frɛ Owura Enoch Ɔko na waben wɔ sikasɛm ntotoeɛ mu sɛ ɔnkyerɛkyerɛ yɛn anya biara $3 billion no ɛnya bɛduru a yɛ haw a yɛwɔ wɔ ɔman Ghana mu fa sikasɛm ntotoeɛ mu obiara ka sɛ sikasɛm nkɔ yie nneɛma nyina brane no nneɛma bɛyɛ yie a na na ɔpanin no se sɛ IMF sika no ɛnya bɛduru na Ghana sɔ mu sɛ ɛtwe Ɛnyɛ ɛno ne yɛ haw wɔ sikasɛm ntotoeɛ mu nyinaa nyi ano, na mmom ɛbɛtumi aboa apagya yɛn kakra wɔ kwan bi so. Wɔse sɛ sika biara firi IMF foɔ nkyɛn ɛreba a, ɛwɔ afa mmienu, ne papa ne ne bɔne. Ne papa a ɛwɔ no ne sɛ ɛbɛboa ma inflation agyina brane. Yɛntaa mma nhunu sɛ nneɛma boa yɛ bebree, nneɛma boa yɛ den dodo. Afei gyidie bɛba sikakorabea dwumadie mu. Na ne fã a ɛnyɛ dɛ no nso ne sɛ, aban ntumi mfa nnipa adwuma bebree nti ɛba no saa a, nnipa mmienu mmiɛnsa a ɛyɛ adwuma no ara sodie no nyinaa bɛda wɔn so. Ɔpanin no kyerɛɛ mu sei. IMF 3 billion na yɛhwehwɛ no ɛnyɛ panacea to Ghana's economic woes a yɛwɔ, but ɛbɛ provide cushion for our economic recovery. Yɛn nyinaa nim sɛ Ghana yɛ ɔman a public sector na ɛfa nkurɔfoɔ paa and ɛhɔ na ɛyɛ most secured. Nti seesei a na akɔba ne sɛ yɛntumi nhyɛ da mfa nnipa wɔ adwuma mu biom anaasɛ nnipa dodoɔ a yɛbɛtumi afɔm no yɛhwɛn so no, unemployment rate bɛkɔ soro. Nti ɛno nso so yɛ bad side of the program. Ɛsiane sɛ dependency ratio ɛbɛkɔ soro. Nti nnipa kakra no kɔ ɔyɛ adwuma no, ɔyɛ adwuma no bɛhwɛ nnipa a ɔde sika no bɛhwɛ wɔn no, wɔn bɛdɔɔso. Nti IMF yi a yɛakɔ yi, wobɛhu sɛ seesei no yɛse first tranche ɛba, ɛyɛ dollars. Ɛba a, ɛbɛba bɛ increase yɛ dollar reserve. Increase yɛ dollar reserve no a, what it means ne sɛ yɛbɛnya more dollars a ɛbɛtumi asupport yɛ import, ɛbɛtumi asupport the repayment of our external debt. Once we have enough dollar no, ɛbɛtumi asupport the repayment of our debt ɛne importation of goods and services no, na ɛdɔɔso no, yɛ sika n'ahoɔden no bɛkɔ soro. Yɛ sika n'ahoɔden no appreciate pɛpɛɛpɛ a, nneɛma a yɛkra amanɔne de ba yɛn man mu no, ɛboɔ no fi ase sɛ ɛreba fam. Then it will trickle down to inflation. Ne nneɛma bɔ nso, inflation nso ɛreba fam, cost of borrowing nso fi ase sɛ ɛreba fam. Cost of borrowing nso ɛreba fam a, industry can go to the banks and also borrow money, expand their business. Once they are expanding, then they will also need people to come and work, so they will employ people. Owura Enoch Ɔkona yɛ obi a waben wɔ sikasɛm ntotoeɛ mu. Ogu so rete nnɔmmiɛnsa kaseɛbɔ wɔ Sompa 98.9 FM ɛso ɔfese mmeammea fie mu baabiara no wɔma biam koha kɔ me kurom Domase kɔhwɛ fie biara no Sompa wɛ baabi a bɛfa biara Sompa FM yɛnkwan na yɛnkɔ berekum mu yee mpanin sesa adeɛ akye no yɛante asɛm foforɔ bi a na ɛyɛ musuo O deɛ wokɔ YouTube a Nyame anim nokorɛ no deɛ kɔ na kɔhwɛ sɛ yɔnkɔ paa Toyota Camry paa Nyame anim ni hwɛ kaa ne fɛ paa wɔn atwa gya tum baabi a ɛ wɔn bu ɛyɛ ɛ fuel no hwɛ ano hɔ no wɔn de pump ne hyɛ no hwɛ so ɛhɔ wɔn de gya no hyɛ aseɛ firi hɔ wɔn pɛ baabi a petrol no wɔ na wɔn de gya no atum na de hwɛ amanfoɔ yee awurade yee obi mu ka obi mu ka o ne nyinaa ne sɛ Nkra firi apolisifo akakye ba bɛtɔ dwa kyerɛ sɛ aberanteɛ bi a wadi mfeɛ 24 a ɔyɛ driverni wɔ Berekum a Nyamea no nokorɛni ne moto ɛyɛ tricycle bi de kɔpem yɛ a nnipa baako toa nananom wɔ nseɛ do. Na apolisifoɔ amanebɔ maa Sompa FM aso teɛ ne sɛ owura no a ɔdi mfeɛ 24 no din de Christopher Kyereme na deɛ ɛsiiɛ deɛ merekɔ ahoma no so na me nua bɛrima Abolo Wei ama yɛn nkyerɛmu. Abolo Wei maa hɛn. Nana, awia yi ma menyɛ ɔtɔ. Eh, mo kurom berekum de sisɛ sɛ deɛ baabia the whole Ghana mo na mo nam gu apa so. Kakra kakra biribi abɛyɛ fine. Biribi abɛyɛ fine ɔn. Naane. Ɛbaa ne sɛ na Toyota Camry ɛwɔ eh, berekum anaa esi kwan so ɔmo twa agya tum. Nana medase awia yi ma menkyia watiefoɔ wɔn ɛtie wo ɛwɔ tv ɛne abɛnkyerɛ ɛne wɔn a ɛhwɛ wo ɛwɔ Facebook no. Wonya sɛ ɛnora anɔpa bi baako ɛkɔbɔ ɛyɛ awia bi no ɛne nya nteɛ sɛ ɛkɔ Britain ɛyɛ continental ɛne wɔn dwam dwam bɔ abɛne estate direct opposite ɛgyina pharmacy bi a wɔn ɛyɛ speed ramps anaasɛ bɔmp bi ɛwɔ na akwanhyia bi asi na me nua ne apɛsi me ka ɛkɔpie mu wɔ hɔ. Yɛkɔduruu hɔ a, na ɛfiri mmerɛ no n'ahosuo no yɛ ash na ɛfiri Berekum dɔmdede a ɛkɔ Berekum kuro mfimfini ankasa. Na bagira mmiɛnsa so na wɔn di anim na wɔn yɛ du bɔmp mu. Na obi nim sɛ kaa no sisi kaa bi yɛ aeroplane a ɛtumi fa wiem ɛtumi fa pragya sɛ obi ntumi nkyerɛ. Wɔde kaa kɔbɔ wɔde di anim no to ɛbɔ no nso de kɔbɔ wɔde di anim ɛto. Ma deɛ odi n'anim so obi ne deɛ odi n'anim no kyɛ ba ɛma ato baako ne nko ɛna kaa no ɛtumi bɛtɔ mu a ɛka no bi fa so kɔ bɛ no kɔ bɛ no ɛtumi mu na ɛnam so ma ɔmo so pa di baako mu ɔmo nyinaa pirapira mu aka sɛ ba na pharmacy no bɛ mo ti kɔ bi white container bi bɔ so ma ti yɛ sɛ wo nkyɛn ɛkɔ hyɛ container bi akyi bi wɔ na sɛ anka gye container bi akyi a wohu bi aka ade sɛ ɛsɛ sɛ na akɔhyɛ ɛnam so ma polisi sɛ ɔmo ti mu ɔbɔ ɔban sɛ bɛyɛ a cars a ɛretwam deɛ ɛma no ntoa so nso so ɛmfa mma. Na wɔn a wɔtete mpaboa no fa no baako baako gyina ho na wɔn deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn emu ɛde dada. Na ababaawa baako a ɔno de ɛyɛ Gloria Owusu a wɔnya mfeɛ 27 bi a ɔdɔ a wɔn ɛkɔ sukuu ɛwɔ Bekum sɛ ne Presby Senior a wɔn ɛyɛ economic ɛyɛ a saa berɛ a mene kɛse a na wɔte adeɛ no bi a Wɔde kɔpuee mu wɔ Bekum Medical Hospital no baa ɛna ababaawa a ɔsɔɔ no de sii n'anim a n'anim na n'akyi hɔ mpo sɔ ne bo so a ɛnyɛ sɛ nketewa ababaawa bɛsi pue mu. Ɛno nam so ma ɛsan baa ɛyi sɛ baabi a asɛntɛm no sɛ na sɛ sɛ no no. Deɛ ɛbaeɛ no ɛna mmeranteɛ no ne David bɛbɔ mmɔden sɛ ɛsa no ɛfiri baabi a na ɔtumi si no. Ɛno na mmabunu sɛ adeɛ baako a na ɛyɛ ɔmo paa ne sɛ Christopher Kyele a ɔbɔ ne din a na ɔno ɛna sɛne ne deɛ a wɔno yɛ aberante bi a watɔ saa tiri yi. Ɛberɛ a akwankyerɛ si ebi ebi sika no ma na ɔka sɛ no kawa no wɔ he, kawa no wɔ he, sɛ rent no wɔ he. Na rent no so na wɔde bi ebi akyekyere ho a wɔn akyerɛ ho save ID or save as ID. A na Abolowe, me mo atoa so na ɔsɛ abira nkwanhyia no sɛ na Christopher Kyerɛmani bisa sɛ ne kawa wɔ he. Ne kawa no wɔ he. Nti kawa no so na wɔn de akyekyere paper ɛyɛ ɛyɛ extra book bi ho a Wɔakyɛ du asase ɔdu asase a na wɔatwe bi sase sa na wɔde kɔ mu. Na ɛno na aberante no de kaba no ɛna mmabu nka wɔn nsa aseɛ ma ne ba na wɔde gu n'akyi. Na ɛbɛba sɛ sɛ wɔbɛnya adeɛ nti mmeranteɛ pam no na ɔde sɛ ɔde na awadeɛ ho no ɛkɔdi abɔfra mpanyinfoɔ bɛtumi no nkyɛn nkɔte aberante no so ɛyɛ Kristo no wɔbɛbɔ no paa ɛna Kristofo bɔ mmɔden sɛ wogye asɛmti no fi saa ɛbɔ no wɔn nsam. Ɛsan sɛ na wɔayɛ no nti, wɔde kɔtoo Boku Nnipa Nkɔso Ayaresabea ne Emergency. Na ɛno na mabu yi sɛ saa aberanteɛ wei a yɛka n'asɛm yi ne class record adeɛ a sɛ bɛbi sɛ bi kwan ɛnhyɛ nkutu san sɛ ɛnkyɛeɛ wokɔ Bekum twia so a ababaawa bi a na ɔsɛ ne yerɛ wɔ kwan no nkyɛn aberanteɛ kunu bi ɛkɔwura baabi ɔsɛ bɔ yɛ kum abaayewa no yɛayɛ ayɛ abaayewa no yɛsie no Nanso na saa bere kɛse yi ara, mitu mpataaseɛ kɔ nti pa obi so sɛ abaa saa nipa kɔ nso amananom wɔ nso ne sɛ branteɛ no mɛka ɛpɔ ɛpɔ a yɛde bɔbɔ amanfo ma wɔn tumi ayɛ adeɛ dɔɔso paa. Ɛno nti ama mma bi wɔn wɔ de sɛ nkyɛn na wɔn no sisi pɛtro de gu ka no so pagya pɛtro si anim ma ka ne deɛ no pɛ sɛ hyɛ gbɛgbɛ a deɛ wɔ kaa no ne cardboard no kwan kɔba everything a ɛwɔ ka no nyinaa wotumi ahyia no ɛka nyinaa nti da polisifoɔ ayɛ wɔn a wɔn di ngya nti obi ngya adwuma kutu ɔmo ba no wɔn na na mmeranteɛ wɔn ti sɛ ɛdu ɛyɛ fa ɛdi nipa wɔn akyi ne pa so bi wɔn ti di aka no kuma bi bi nkɔnya ne nua ne paa mpa ne tumi hyɛ ogyina kaa ne pa so kaa ne ti ɛna ɛyɛ nipa ti ti wɔ abaayewa a yɛfɔ no sɛ Gloria owusu anim nipa mmiɛnsa a na wɔn aka ne bi yɛne wɔn a wɔn tete ne bi ɔkɔ ase ne wɔn deɛ no mmienu deɛ na wɔn ɛbɔ no yɛ minor injury na baako a na ɔka ho ɔno deɛ ne na ɔde kɔ pm kɔ no na wɔn ɛde no kɔ na adɔfo. Saa bere a mɛka no na ɛna ɛsiiɛ ma ɛnam so ma nnipa tɛmɛ a ayɛ university yɛ ne Toyota team wɔn ɛhyɛ ne deɛ na nnipa mmiɛnsa na wɔn nyinaa ɛho yɛ ne bi ebɛtumi akasa abɔ nso wɔn ɛna ebi tua nkɔm atwam de kum asase ne mpɔtɛma na ma ne kɔ bi kɔ pɔtɛ a wɔn afa abɛsi no agye sɛ sɛ kabineti ne ɛne ɛgya na wɔn atwa ase ne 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 kudan abɔ ne kyerɛkyerɛ sɛ ampa wɔde soɔ yɛ Gloria Owusu NYC bɛtumi afiri mu a sisi asɛm kodi apolisifoɔ nsɛm apolisifoɔ se yɛgya nsɛ ne nsa bɔ wɔn de wɔbɛyɛ hwɛ mu sɛ na de bi anso ma nsɛnkyerɛwfo adeɛ kwan so Dr. George Akude na wɔn ne apolisifoɔ ɛyɛ na sɛ apolisifoɔ apɔ no ɛwɔ yɛn ne wɔn di nkɔmmɔ yɛ ɔfɛ a wɔn nɔpa wɔn gu so ne wɔn apɔ bi a yɛne wɔn hwɛ wɔn bɛtumi na fa kwan bi ɛne nnura ɛdi no abusuafoɔ nso wɔn ɛnhwɛ Owura Augustine yɛ asɔre. Wɔkyerɛ sɛ wɔhwɛ wɔ ade anammɔntu a wɔbɛtumi atu de afa saa awerɛhosɛm yi a asi wɔ nnipa kɔmputa no ho de asuade bi a nnipa bɛtumi asua deɛ ɛfiri ntina no deɛ nnora deɛ anɔpa bɛyɛ sɛ du baako pɛ nnwuma bɛyɛ sɛ nnɔnan de nipa deɛ na bekum kɔntene direct opposite ne ɛfidie deɛ na traffic nkɔ na aka ntumi nkɔpɔ ntumi no gya aka na tam one side a wɔn a wɔfi hɔ a deɛ bɔfa no na sɛ wɔde kaa no si akyi de kaa no akɔyɛ wɔn de wɔn de de kɔ kɔ gyama bi no na yɛ dɛ wɔn ɛde kɔ sɛ bɛ bɔ ɛyɛ right hand side na kwan dɛm a ne ba na wɔn asɔ na wɔde kuma no ɛsɛ mu sɛ saa ɛna nso mɛ antena de si deɛ wɔ akyire si a ɛne ɛsɛ wɔn de bi fi ya nso de bi yɛ fanka no ɛde bi saa bi ɛsi no ɛwɔ bi man bi ɛsi nti na ebi sɛ deɛ ɛsɛ ɛna ɛsi no ɛde kɔ mɛ ɛwɔ bono man bi. Aboro ma me nna wase na eh, nyame adum anwummerɛ ho yɛne wo bɛdi ho nkɔmmɔ na ayɛ a mesɔ bra Franco Trading Enterprise bɛgye phone ne papapaa baako ɔn fa me din kɔ ɔmbɛma bi wate ma sɛ wabrɛ ah phone ayɛ hye ma sɛ kasa ne phone yɛ ayɛ hye wɔ baabi awɔ no na megya wa mu akɔ yi aberantɛ no ɔyɛ brɛkum ne de hyeɛ. Ɛɛ nana nokwasɛm ni aberante wɔ te dɔnkɛsɛ ebi ɛɛ yɛte bekum ebi nso ɛkɔ te dɔnkɛsɛ ne no ntaho bi ɛsa bi sɛ ofi bekum nanso ofi bekum ebi ofi kura ɛɛ no papa ebi mu sɛ ɔyɛ bekum ne hyɛ bekum hyɛ ba ebi sɛ wɔn ankasa aberante bi aberante bi sɛ wɔsɛ wɔsɛ aberante a wɔte baabi ɛyɛ ɛɛ pɛtɛ ɛna ɛtade nkradeɛ ɛpɛ baabi nti I don't know sɛ ebi ebi bi bekum ne deɛ. That factor no yɛ established. Mate, me mma nkasa nkɔ akyiri. Ɛnnɛ anwummere nsɛm sisi ɛne wa na ɛbɛdi dwumadie wei. Eti yɛbɛsan so aba nkyɛn wɔ abere a yɛde nsɛm sisi bra wɔboa wɔaboboa no wae. Nana mate. Me nso mede wo ase. Wei yɛ nsɛntwerɛ fa Kwaku Abolo wei ɛna de amanebɔ aba na ɛno na ɛfiri MTT defo akakyɛ aba bɛto dwa kyerɛ mu sɛ aberante a ne din de Christopher Kyerɛmu yi apolisifoɔ de no akɔ akɔpie mu wɔ kɔɔto a kɔɔto nso aremande no kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔ June bosome ne da ɛtɔ so mmienu no wɔnsan so mmra mmɛpie mu wɔ kɔɔto anom bio na wɔnkyerɛ dekode pɔtee bae a ɔtumi de kaa bɔɔ prɛge ma nnɛ abaayewa baako a adi mfeɛ 17 Gloria Owusu yi wɔatɔ nananom wɔ nseɛ do na ɔba a ɛna ɔba bɛkyi no ɔbɛbisa kɔɔto no sɛ na ne kawa no nso no ɛwɔ he fa ɛhɔ ɛna ɛbɛkyi no n'anwummerɛ twe pinkyɛ nsɛm sisi yɛwɔ mu ditɔ dito de ɛbrɛ wo. Yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Onimuonyamfoɔ Martin Adjei Mensah Korsah yɛ mmarahyɛbadwani ma adehyeɛ wɔ Techiman South abatoɔ mpɛsoa so wɔ Bono East mantam no mu. Watu anammɔn akɔ akɔsi baabi a asukuufoɔ bɛyɛ wɔn ho yie wɔ Techiman Senior High School. Na asukuufoɔ mmarima a ɛwɔ mu no, 12 seater WC na wɔasi de ama wɔn a wɔbɛnya baabi a wɔn ho bɛheha wɔn ayɛ wɔn ho yie. Na wɔse ɛna ano October bosome no wɔ afe atwa mu yi no, ɔkɔkyɛɛ nneɛma bi wɔ sukuu mu na headmaster ne srɛ no sɛ, agya, sɛ wokɔ na woba biom a yɛsrɛ wo, tietie sika akra na bɛsi baabi a mmeranteɛ bɛyɛ wɔn ho yie firi sɛ nneɛma nkɔ yie wɔ sukuu mu ha koraa, sɛbi hepetee yɛ adɔɔso. Ɛno na ɛkaa n'akoma a watu saa anammɔn yi, na wɔde hyɛ wɔn nsa bi ano no, ɔkasaa sei. Biara asɛm ɛbɛtɔ yɛn anim na sɛ yɛsɔre so a, bi wɔ hɔ a na ɛyɛ gya so gya so. Bi nso wɔ hɔ a request no ɛba no koraa kyerɛ sɛ mmere pa mu. Bi wɔ hɔ a wontumi nnya nto hɔ da koro koraa da. Sɛ mmɔframma bɛ ho hia na bɛ nkwa hia yɛn nti, adeɛ biara a ɛbɛyɛ apɔmudensɛm, ɛyɛ yaresɛm, yɛtu ho anamɔ. Other schools no, challenge kakrakra, obi pɛ boarding status, ɛno no ɛho hia but ɛnyɛ so much of life and death. Sɛ critical sɛ weinom deɛ na yareɛ to gu bɛso no nti almost all the schools wokɔ Mount Carmel bɛdan nsuo tɔeɛ no mframa ka no kakra me na maame bɛbɔ aprɔbɔ na yɛasosɔsosɔ saa schools no ase kakra ne nyinaa wherever there is a need no yɛ push sɛ yɛbɛtumi akorakora na babɔ bɛbra ɛsɛ bɛsua sɛ mebaeɛ sɛ me nua mmɛmmoa ne mmaa ebi susua bi so mpanyini wɔ mu abɔfra ba biara wɔnyina sɛ na bɛgyina wɔanya yɛ afam da wabɛtena school So bɛhwɛ na nneɛma foforɔ nam ne tirim. Ɛduru anwummerɛ a, pɛ sum kyɛn kanea. Kɔ prep kɔsua adeɛ na akɔyɛ metetare dankye mu ne mu nsɛnsɛm. Nnɛ wo ba wobɛte bɛ na wɔnte apɔ. Wobɛkɔ sukuu ma ne yɔn a wɔnyare so wɔyare. Broken heart nti ne nyinaa yɛhyia bere sɛ yɛtu bɛfo. Deɛ ɛde wo ba ha yɛ adesua. Ma w'ani nkɔ adesua so na pase. Wiase anigye ne wiase agodie hɛ ɛwɔ ha afebɔɔ. Na mmom w'ahyɛase no deɛ ɛsɛ sɛ wosua na wotumi face abrabɔ woansua na wopere tɔ fam a, Obi a ɔbɛsɔre deɛ, nanso wantumi annyina wo nan so na wabu wo nan mu. Ne nyinaa. Onumanyamfoɔ Martin Adjei Mensah Korsah yɛ mmarahyɛbadwani ma adehyeɛ wɔ Techiman South. Owura Gabriel Ofosu Mensah na ɛyɛ Headmaster wɔ Techiman Senior High School na ɔse papa Nyame nhyira wo. One of the swift step a wɔde execute yɛn ani agye. Wɔn atie sufrɛ, well need sanitation sɛ ɛnyɛ a ɛde yareɛ bebree ne ɔhaw bebree ba. Te sɛ nea wɔn atie yɛn deɛ yɛn ani agye. Mo a motumi hu anigye nko ara. Na sɛnea obi kan sɛ obi bɛboa wo a na nea ɔde ama no gye sɛ ɔhwɛ so yie. Enti good maintenance culture deɛ yɛbɛ observe no strictly sɛnea facility no bɛtumi akyɛ na wɔn ahu sɛ ɛso aba pa. Agya, esie ne kagya nni ase da, na mmom no, nea wɔyɛ no ɛsoro hɔnom no, girls deɛ no, nkɔ ntɛm ma yɛ. Daakye, yɛhia mini bus, mede ato n'anim, nti menim sɛ ɛbɛ receive attention, good attention. Saa nso na yɛ road network, ɛnea mɛsrɛ mo, ebia yɛ a mo nso mommoa yɛ, na monka ho asɛm sɛnea wɔbɛba abɛboa yɛ, because yɛbɛdi anniversary ne kwan wei deɛ, nka yɛtumi yɛ no biribi a nka ɛyɛ. Ɛsɛ yɛhia nneɛma bebree a ɛbɛma sukuu no ayɛ fɛ te sɛ paint, ɛyɛ sɛ wɔreboa but ɛyɛ sɛ awofo PTA ɛyere wɔn ho ara na wɔbɛboa yɛn. Other donors or philanthropists wɔn mmoa they should come on board and help us. Saa nso na obiara ka n'akoma sɛ obeyi bi ama aboa Techiman Senior High School no, yɛbɛsom ne ada no ase. Owura Gabriel Ofosu Mensah na ɛyɛ Headmaster wɔ Techiman Senior High School. Yɛgyina wei so na yɛde kaseɛbɔ no asi. Wotie no wɔ Sompa 98.9 FM so. Kaseɛbɔ dan mufoɔ boa ano. Owura Kwadwo Pɛpra na ɛyɛ yɛn samufoɔ panin. DJ Kazopi ne Mister Brown de yɛkɔ YouTube Ghana anaasɛ YouTube Sompa TV. Wotumi hwɛ no wɔ hɔ aberɛ biara mpo kaseɛbɔ yi asi. Me din de Akua Nyarko Aborɔnoma awiei me ne. Ɔkyeame Kwasi Nimmo. Ɛnnɛ yɛ Ɛdwoɔda, yɛahyɛ nnawɔtwe foforɔ ase. Sɛn na w'abrabɔ bɛkɔ? Nnwom nso so, yɛ a na nsɛm a ɛwom no, ɛtumi sesa abrabɔ o. Enti tie Sompa Drive, Yɛn Wura Boagye Boadi Yaw ne ne team no ayɛ ready. Amanfoɔ.